no yɛmfanto asoma de aduso no Adom Trotro na Prince owusu ewa masama hwem kwada mienu ya wakoto nsuo mu afiri mu no sai no manfo adwene eyefa wo ho Prince wotimen ka so mu na muntu aso Tro etwegumo live ewo amasaman lorry station echiwope sene yedi kan editu dwa ewo Adom TV so ma hwe no nkwada mienu a Akyem Oda nsuo ato ama enam so ma nkwada yi akoto amana bim ama omato anananom ewo nsiedo asembisa ne se nsuo tutɔ bremu a yewremu yi ekwan be nso ne ye ne yebusua ebefa so a yebɛbɔ ye ho ban ema atorankyem bi ento ye eho adesua enene ye gye omanfo adwenkyerɛ ede afa ho me pa cho nsu tutoi adwena me de be kyerɛ me nuanom ne se nsuo no yɛ sɛ mura yɛnhwɛ yɛn kwala no ntwe ono mata yɛn ho Inti esikafo nya skani ya de ma contractor engineers won si dan a eniema no wokoto a wo mu ntimi ntona aboode nti no mu atete eniema no so edan no wo si a nsu ototo sa na ase ye mrepe edan mu kakraka e di beba so we na adwiri agu ama nipa awu nti ese we ma ye ni kon na contractor for no mu sisi adan no ye hwe mu ye pa no mu ye niema papa ma ye se na be ya adan a o mu si no da che nkofa ato ye nkyem emre omanfo ntitimamfo na ese ye boye ho ban yi yo Adom TV for so yada mo ase se mama ya konya yi pa me de pa se ene matimi aba ha me only issue am won ye maame mo ha ye market enti anytime no nso no to ise no omututu omus prapra omututu omubola no egum de bia be ba bia pressure nkwan na wa ha minim se bola na wa ha no nso a ne bon na edin se de enti ye pa municipality na ase ene MC no ene omo ka bia yeye no se omo hwe na se na nso to no malaria ne cholera ne amayi no ebe ha adwen se school fees ne boa edin na nkola nso yare nso tomre ya ha adwen enti yeda mo ase mo hwe na oma mpanyifo enti ye ha nkakra ye wo area ai yo menso kakra me kan se emi se nsu toni nsu yiri ne de eye Ghana nyina ye haw enu nti se nsuo no ehya ase sa se de ahya ase ya na ede ayam hyehye ankasa na abre oman mu ni nyina na eye nyina ya sudie so se ye bebo ye ho modern na ya boaboa ye ho na yatumi aso ano isan se eduru ba bi a ehia kasa kyere afutuo no ne ade se de be ya ye betimi ayahwe ye isan se nsuo toyi ube hu kwala wo school ebi wo ba bi na agro ne niam yankasa nkyere mo a ebema omo niam aye basa na niam enkoye isan se minim adabraka Sahara Park manini na nsuo atɔ agugu sa no light ahoma bi ate na edafo obi anhu na ball ankwala na ebo no ba ko tie nsuo ni mu na ɔhye at that moment ɔhye black ewu ya na eya reho nso ye nyina ye nim sɛ ɔman yi yeguso a ye kyekyere ne ade nti ye hia ye nyina ye ho afutuo ne ade na yaka bom sɛ de be ya ye betimi akɔye nim yo sene me papa ebewie no okan no oman afi na ye nyina ye kyekyere nti ne besere se ye hia ye nyina no ya futuo ene ye moa ye nyina ye nkan ho mom na ye ntimi anyo afutuo akra me ma ne se ensuo start bia na eya na gatters deda emiamia bebre no ya na ye bubu ni se eswa but ensuo start agata bia ni ho ayeswa because me ankasa me de me ho ebeye ayi in the year 2010 e ka de ensuo fa me ewo bukom na ayi na ayi na me wo ayi a me yo bishop amefa ka satem no nam te danso ma glefe na mefaka ede akona na ayini bi maka ni bi ma ti me madwe se mefa nsuo num akọ akotolante na makọ akọ bi afede mi dru ayi no bukom no na nsuo na yira fa honum nyina no mean say na gata ketua bi da honum
but nsuo na yira fa so no ntino me ko tie mu ape o mani tie na nsuo de me kwa me yo na se manonom gata nsuo ni bi poto ntino nsuo start se to mesre se awofo no omo nhwe omo mane yi mo bibia emma ne ba empie abonten basa na gata bia so ehia se yesese yetitim no yentitim na aban so mesra aban so emma mode no nya na sede se ono nso ebetete gatas num ama enema ese enema pa ese yenya na abra nsuo etoto enkofa atorenchem bia ama no yetimenya entino medase omanfo a womo amasama no womo akire womo adwene ede afa atorenchem a sese ye boy ho pan sene nsuo tutoyi ankofa oye ne bi anase nipa bi mu anto anananum ewo nsiedo Adom Trotro me na me di mate ewo Trotro mu se car no eye ma mate no egisu se awe